Aye. Now we. Oh, you go pardon where you pronounce it. Now, oh, my sorry. Oh, there. Friend of mommy, why? Say, baby, I see you. Baby, I see you. Ah, baby, I see you. Ma. No. You who me and us, I may buy a jam and I am. That's a me who me, my means me. Friend of mommy. Hey, aso, Akwawa, ben enter them. Me tonight, me bana tonight I can buy me ngade. Dear Feli masem na wo ye no fiasa. Adwuma yi wunya ne daben. Aso, Wonni adwuma na wo tifie ha na papa wa wo ya na hwe wo. Wona na toma wo die se bi pladuasa. Wo support e hwe wo asene nyina wona toye. Enne se nyame aye wadom no ama wadwuma. Wo se e man to nwom frɛ o meboa. Wo se e man sa wo mra ne meboa. Fi so ɔte ahodwo. Fa ahodi akonya so na ate enya sa. Se obi tu ko hwɛ nkwa. Mesra wo se entru ni nkɔhwɛ wo. aso, oka sanka nene na. Ananka ni suane ma mesaya, no fi se ne wit masaya. Kemi obohu yeto no yembe hye no. Aso, untimi sɛbsɛb. Ya ha obi ni bi esimi kasetia no. Ya kase ntesikani. Aso se na me ni bia, e different than me. Nyame adum nyankopɔ manya bi. Aso you can't talk to me anyhow, please. Eno na mpese be kyerɛ wo se wunya bie no. Na baba wa we me bai wona ne hwɛ wo. Enti se ne nyame ayi wadom ne wanya bi a tena se wudidi ama woni bi. Emfe nkyini ma so mo todwe. Aso busa se da ben na metivia no ma manya sika medenya ne da. Ana woni sika, ana so wonyu nyoba ne na. Sika ba nyoba ne na tu. Ehia eso de na wodie. Dale go versa ne manama no. Because nsema yedi nkwa aduane. Jaso misro engbonu kase ntapi asa bia de meka che no enya papa. What say dey wo ka no? Me pacho pa misro. Jese wo tu o ye timi chiri ni asewa sebsebe wumu ho ana asewa sebse wuntimi nka asema ehye nipa nkwan asewa wuntimi nka ngwa asema wonka nyamesema asewa wonka sanfiri wadwinum guys Kwadwo please be timi ma be na ne kasa sa touch me jese wafa ohun se de okoti ahasuo nti eno ano no moa eno ano no memoa sese de ohunu chano ha ka be de ya ma te me nka ka be de stimu nchon ka be de asa wapozi ko juma kra Kwadwo kumpesa Kwadwo ngam Ago. Mumlem. Mumlem. O customers ya samba. Menni mu dada. Kana yo. Sanetie. Wodi ni nyauma so ne yeso. Yetie o odefo. Piao. Eba na yo. Wo kabi. Kumpesa Kwadwo ngam. Piao. Memrantie. Odefo. Wadi menina nanom. Ahani yo. Madaro monam kwaso. Nana o rate afi ade o. Memory sana. O de one o ka se on 3 days time yemre. Na ya ba ade aba. Wait my deliver bibia. O se ube sili bibia anti no yemra 3 days time emeji mu aye. Mami kase mo waso. Tie me. Se obi enu obi kura na tifie. Opie ko ba kura atwa se obi sa no kwaso. Ebi anu ekọ kanse moni bi. Na se ye pa. Okay. O de kafra o ada Roma. Sorry. Yaba. Car no ho asem 99 buy. Pato, so waso na menkyere wade. Hia nyansa. Wate. Hia nyansa. Sanity. Akana yo. Enu kure. Je ewomu bia mahu. Je tie ni se. Je me yama mo no. Mansili. Na nade na uja otu kwan sa. Ana uja otu kwan ma obi kokko wram. Amana to eyentempe. Nenso Don't me ya ka kire ye. What's what you mistake when silly? se si aije. Ola mu kuma ke na yake yin nan.
Ni ba so aka no. Me pesi de Call me nini. ade sa na mre na ekọ. Once one man, ni ko kwa pai. Aso anya izo. Once what na fie kakra cha ya jika na what na fie kakra cha ntima se bi o adwini bom. Sikasem ohia na ahoche na ma ne keka sa we dey fight. Se wan kana no atuma. Me puro se kromfo. Me kan waso ate. Na we dey obesisi o. Udi ahoche. Ni me zongo ni o. Eye. Obi aka oda. Ha? Na ebe sizi unyoma ni na. Hey! Na 3 million adikitwa. So we bibia. Ye ni. Na wada Roma, wo de misra, wo de wo wi obibia na wahwe na adwuma ma. Wo si yenko 3. Wo kura wo se. Enye wa na wo se 3 days kura so. Nye ma ni ye wo wan wi. Ena mi se no 3 days kura ye. Ise se yenti. Hey! Kawanu tum. Na wo kasa do. Asam ni. Wo de kasa. Aha o residence. Kasa. Ajobreo. Be free akodi. This say ya ho fine. Kawanu tum no bobo we. Abanje. Therefore. Je mpesa mekache wunya ne se. Bibia sai. Enti twase ye hye bibia se foforo. Sasai. Na no de misili. Na obiantimi enye kan mfiri mo nsem. Sasai. 3 million no. Ana 3000 no. Obesa dia o di be my back ana say. Da bi wo de yentie ni o ka no. Because si bibia sili e sas ye. Wo de tie ma so si ya sa hye ase ya wo de yentie ma na no si. We are me for my help you mo. Wo se wudi ni say. Wudi na de say. Aponche. Tinu aso den no. Me kan waso ate. Wo free anko ahwa no mabu pe. Wo. Mr. Therefore wadaroma. Eti no therefore wo kire mu say yensan hye bibia ase foforo no. Na bibi e dey na yensan hye ase foforo. Je tie ni say. Obi asoli tiai. O kantai. Eti mahu kwan ni nyina. Ti twase ya hyase ya foforo. Na ye bibia. Je edi kan no. Na nanam say ahyiegu. Na se kan say ahyiegu. O dey therefore we dey anya se fele na me fele pa dia. I don't think madness. Anka meka so wudi maduma. How can scan be she? Anka we dey meka so wudi maduma. Ele scan so. Embra back. Ebrobibo. Ya hwan bro nie. Aya ponche bura. Therefore we dey wadaroma enuru ho misro. Asa ahochireti na ma ne de kasasa no misro wada. Na bidi ngaka no rapper. No kasa wonwene ho wadaroma. O dey fa che no. Sisi a therefore dey poti na yenye. Dey na yenye. Tie ni say. Me pope wo. Therefore misro therefore misro nana. Majide na we. If I want my help you mo. Ni juma. Nana bote ni peso oye bibia ma wo say so ni bufo obesa me mo. Etwase me ye bibia foforo. Mate. Eti mu de. Sadia me kire am kane no. Anu a me beye. Na me sili amamo. Eti monko meba. Na we dia wo say wo tumi sili ni yo. Say abosom so na enya ade a ne tukwan na kopa abosom fufuro. Because some be ya ade no magya mo tukwan sa ama obi abesa no de. Enim guase kra enya fine. Biom. I hope so we dey aketwe bia ni hu bio. Say dey net no a. Eye ya. The same blood, the same music. Anu a. Musonko. Ye kwa ebe kono. Oga. Top key. Yankwe. Una ojono. Avere wani maguyasio. Una ojono. Zeni viasitie. Una ojono. Avere wani maguyasio. Una ojono. Zeni viasitie. Munzo zonga. Noviano azemo. Enena mediaba. Ebi achana osodia namo. Onimpa mama pa minye. Na yoro mezanto maguvi.
On sorry, Maya. Kwadwo Nkansah, I know.